anya yaresa enso enya nhyira pa anyame nam so ayamaye na mepacho yegidi so mpumboko de Nyankopon da roma bibia iboko pa ye de awurade ase ene yenya hu de na ebru nyamre na afi ne kwawiye ye besha ase afri eye bambo afi na ekwawiye aka ena kitua bi na wotwi ekwawiye pe na afi no akwawiye ene ye yawoda etwato ewa afi mu na odifo obi adwuma obi sikasem obi akwantuo obi awade obi ma chese ohunu se bambo ni adwuma oyin bambo ni sikasem so bambo ni ade oye bia mu nemu de honam aya enyeyi odifo sunsun fam obi pemoa ewo bambo mu a badawma ede no onye yo mechia atiefo nyina na matia memedifo wo manyimu wona wo manone a wo hweme ewo Facebook samre yes lord osuru nshiramo na memamo afishia pakese medin de idahosa amen and sawote menka na Nyankopon twedi ampo na hyehye sa ebia first time a wodi humi eninde besa me ka kire wo se enye bribia se wosoro tumi ne wosoro honhom tina me waha yes amen pa amen na mejidi se sawra ho na wudi se yare samre ya yedi bronyan kofo okum nkukọ nanso kofo de awra ho na edidie kofo de awra ho na edidie obi aware semunti bronyan wa hunu so yade nti bronyan obi ahunu so akwantio semunti bronyan obi ahunu so na me pese me ka kire wo se Yesu Kristo na wonyankrompo twedi ampa obo nipa no owo muaye ma asem ne ohaw biara edanipa so yes amen na ene question di kan no panyumfo wa ha ebusa fa bambo ho protection yes amen ehu hia ade bia no ehu hia hwan na asifie hwan na etie misamre ya ni fie epono ndem hwan na etie misamre ya ni fie ya otim epono ndem bieno oni sika kura epono ndem yes hwini mpo epono ndem yes oni ho a epono ndem yes owo ho a epono ndem yes amen sa papa de tie have mpo osoro epono ndem amen adunti yes osoro mpo epono ho adie ntina epono de da sa ba bi sa miayo yi die ntina ya toprum de die ntina ya bon safoa wabra bom ibusa epono dem anasa epono dem wo a wotie me a wo hwe me samre yi untina me wa ha yes yame aduma kina me wo kumase kono ma young gate me ya me cancel twato 1 and 1 hallelujah amen enta me wo ba behwe nsankyere ni mu nsankyere ne adanse mu adanse yes hallelujah amen tie sa akokwa wo a onya wo ya no o ba no odwane na sa onya wo wie pa na nani ayeden yes die ntia Nyankopon na de sa ne ade ma no because nyame ma ne bibi foforo sa aboa kraman me ame kraman wo yi na me hu sa de ba ne bi da ba bi na me ye ma adwene sa me fa ne ba na koma no e ka de koreo amen me na ma na duane nanso so kraman no wo wie ye no nyame ma no to meni aniade ne vigobi courage bi sa won fa mo ne ma no ho bai yes na me busa wo bambo bi owu ye o masa na ewuo wunyinsa ye no dia na ekoso unsa ka adwuma no wobo ho ban ye samre yama holidays wo ba fie obi akoba bi na mba se papa we ye bayi na free position ho ya betena ho ebia wo company bi ko competition anje samre wo bia ni abre se holidays we wo de baye sunsum niema yes emre bi na hemia ka asem bi osi na mra na mi si Jerusalem no na mi nsa baako ekuta Sofi na baako nso kura sekai baako ya adwuma na baako boban yes enu nti wiase we mu sa wotim na sa wuni bambo a wasam yira amen pa amen sa wotim na sa unya hunu sunsum bambo biada de na bon ho ban na de na kata ho wasoro ye akyekede ohunu na ho oden ana ode bibi ebutu nachi sa aboa wei
woni mrika tu tie no ye pa aboa woni mrika tu enti ne bambo eye nachi amen ti aba obekwa nkakra nyankopon bo aboa bi gisa pese anu ode ne ma bi tuatua nachi ne bambo no obo nwa na ohunu se enwa pa de sa woda kura obetimi ache no enti ode ade bi ye enwa chi sa de no ne enwa bambo amen Amen. aboa bi wo hodo mo ne bambo ye ne mrika obi nso bambo aye ne se obi bambo aye na taba anu obi nso bambo aye ne mbowure na nipa bambo ye ne sunsun amen Amen. misi nipa bambo ye honhom Sunsun. amen pa Amen. sa sunsun na sa honhom bi nka ho a emfa ho ni asori a wokọ aya Ghana hankwa na de asori tu ye ho se mede makọ asori ha acha ma yesi acha ana mekọ asori sei magdika maka kira o se eye sunsun ni tumi ana kire nyankopon ma enya asori a wokọ eye sunsun ni de ba de ya tumi ekuta wo amen Amen. enya asori a wokọ na osofu mpo wo hawo ni santi nyame bu akira wonu a Satan ni wo mudi no nyonyonyono na wanti won sunsum sem bi ase na wanhunu won sum asem enu nti Satan stumi so ni tia won gi won biribi no me ni wo mu behia yes papa me pesa me dia awraho bewura 2024 mu amen amen Amen. hallelujah Amen. me pesa me dia yade bewura 2024 mu Never. me pesa me dia mane bewura 2024 mu Never. amen san kwafo na me no mu behia kina Yes. amen Amen. enti bambo de bi wo ho asọrọ hɔ na bɛba bɛhunu sɛ yɛde nantwia bɛbɛn yɛde tututuo yes ɛwɔ MCU si asɔ dan no That's right. hallelujah Amen. wontumi mfa wo nsa nka obi kwa dabi wontumi ntache obi kwa yes hallelujah Amen. saa mmerɛ yi a yɛwɔ hɔ yi borɔ nya aduro yi wonim sɛ nkofoɔ ku nkokɔ na abayifoɔ nso ku deɛ Nipa. ahohom nso ku deɛ Nipa. wɔsoro nkasa ma wo Amen. numbers no gu TV no so mede the high spirit High power. amen amen kumase kuro no ma young gate wɔkyerɛ ahomakye na mɛtena seɛ yes na nokora nso ne sɛ watch night kɛseɛ paa 31st night yes amen Amen. sɛ woamma ntɛm a woamma ntɛm a woamma ntɛm a woamma ntɛm a yes ɛno nti sɛ wobusa bambɔ asɛm a sa ne teɛ ɔwɔ sɛ obiaa hunu neɛ bɔ ne ho ban bible se sika mpo sika tumi yɛ bambɔ oh yes no correct wotie me paa Yes. na aka sɛ despite ti hɔ yi sɛsi a wo se despite anaasɛ mimi ti hɔ yi memfa despite koraa na waka sɛ despite mimi ti hɔ yi okay hallelujah Amen. praise the Lord Hallelujah. sister wo wuti hɔ yi wo pono yɛ baako pɛ sɛ akorɔmfoɔ ɔba a wɔde ne nsa bɔ mu ganyan na wɔwura mu na yɛ obi wɔ hɔ ma wokɔpɛ no kyɛ no good morning koraa no wokɔsi ha na wakɔsi ha nti physically no ne bambɔ so aka ne sunsum sɛm yɛne yɛ sunsum dwuma ane yɛnim sɛ Kumasi ha nom Ghana ha wiase ha asikafoɔ bebree wɔ hɔ nom a yɛabuild spiritual altars ɛbɔ wɔ mo ho ban Oh yes. I'm telling you it is one more ɛnyɛ sika nko a spiritually no or work out certain things Yes. Ghana na bɛhunu businessman kokrokoti you only trust in your education you only trust in your strength and then yɛde Paul ne Silas kɔto afiase yɛde ɔmo kɔto afiase pɛ ɛhɔ ne yɛ lɔɔko no ana yɛde safoa no hyɛ amrado panyini no bɔtɔm amen Amen. hɔ na ɔmo hyɛ ahyɛ sɛ ɔmo yɛ awurade ayɛ na ɔmo nim sɛ spiritually no yɛwɔ master key bi wɔ hɔ a sɛ safoa koraa hyɛ bɔtɔm a spiritual people don't need physical keys amen ɔmo ti wɔ sɛ ɔmo sɛ ɛpono no biebie yes safoa no hyɛ obi bɔtɔm but ɛpono no yɛ dan Ebie. Amen. kasa amen pa Amen. sɛ sunsum ka ho a meka kyerɛ me sɛ sunsum no de bɛba Amen. hallelujah Amen. ti Martha busa abɔfoɔ no sɛ menim obiaa wɔ sɛ dabi baabi yɛaduru no ɛnyɛ obi asɛm ɛyɛ sunsum asɛm enti wɔ sɛ sunsum no bɛba wo so the spirit will come upon you amen hallelujah Amen. holiday si a yɛbɛdie yi ɛmu nsɛm pii 2024 wɔbi ani abere wɔhwehwɛ bambɔ ama wo ma yei wote hɔ wɔbi promise wo kora wɔnyɔ wote hɔ de papa bi aba wo nsam a na ɛfiri wo nsa bɛrima papa bi a wopɛ sɛ bɛrima wɔ deɛ mepɛ no no wobɛku wo ho ayɛ nea wopɛ sɛ woyɛ nyinaa it still doesn't work wobusa ho deɛ nti na saa nneɛma wɔ ɛsiesie bambɔ nkura wo
Amen. Amen. And unto Bible say, last time we hini bitnase. Who tell me pa? Yes. Na sa wa hini tenase no. Ana ote ahemfo mako 70. Yes. Ana wotwitwa wom kokromoti. Wotwitwa wom de ba de. Wom kokromoti. Wotwitwa ahemfo do kokromoti ne de ntia wotwitwa wom kokromoti ne sai. Ewi asesa bibi kuta won sama wodu kokromoti ne timye den. Esom ye. Wotimi de bo ho ban ye. Wotwitwa wom kokromoti. Enti se bibi papa bi ba wom nsam a. Na ye den afiri ho. Ti nipa bi tie me samre ya sunsum no woni kokromoti. I am telling you the fact. Me say, someone me can say one year near a 2 hour bajedi. Okay. Amen. Amen. Debi ameka wo de o se yesi ayare sa ho so wunyi yare ba yare ne de obetuma ji yare na di. Hallelujah. Amen. Me din the high spirit. High power. Debi a wunhia me da ne no first time. Yes. Na eye nyankopon pe ana enne yehia yi. Amen. Amen. Na urade mpese obi di ne yare ye beko wom. Yes. On pese 2024 wo de wo yare ne wo money aka some few days. But I'm telling you, sir, ade asunsum tumi and honam tumi nye. Amen. I'm not the panyimfo me say oh ya to Paul and Silas prum safano wa ha. Nanso no munim say Nyankopon kura master keys ya wodi bie. Amen. Osoro be fetch na amaninsa amaninsa. Amen. Oh Yesu dim. Amen. Amen. Ya me shaupa odifo. Na me ka say odifo ida hosa egusu wo Kumase Kronom Iron Gate. Kumase Kronom Iron Gate. Baby bia wo hwe me efri ana wotie me efri bia na e Kumase Kronom Iron Gate. The numbers near 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 and 0534 0534 334 334 063 063 0534 0534 334 334 063 063 because say all night kwasiada anwumre all night 31st all night baso ntimpacho baby bia wo hwe yen anase wutie me efri bia no Kumase Kronom Iron Gate hwa no bia de nani ekire me che kwasiada we 31st all night no anuanom adofo me so bra na fa ho be hye nyame tumi kese na ase ni yentwa yen cross over enko afi 2024 na yen penya me bambo na yen penya me sunsum na enkata ye so ewo ye nyoma nyina ho papa ye toa so Yes. na ye masambi se to so mienu agidifo bebre kristofo kwa asore eda no me bisa wasem ye na nso misambi se biem agi kristofo kwa asore nipa kwa asore nipa sum nyame ohunu se ne ye wo so ye bia se gidi ni no ye na nso eba sunsum sem a onni bambo onni bibi biada ne nioma nkoso onkonkan ewo sunsum onkonkan ewo nyame na osum ne mu nti bibi o ye bia na koye honam nanso eba sunsum dia wo hu nyame basa se eji bibi amano ohun se o pagya wo nyame mu nti akoye se o kwasi adadu ne ahya asore ne akọ ne nyina akọtena ho me dadru ekuya dadru efia dadru chese enano aso se wo se yakosum nti okobi keke ne mom nyame tumi ankasa de broni beka se o experience ohun nyame tumi bi ewo ne bibia wo yemu sunsun famu obi a wo som nanso ohun bibi papa wada o ma e de na onye Amen shira. Yanko de Himaya 2 but ansana no me kire wade bi. yes Saa sama obusai eno ne madwuma na menim se becha ansana Ghana fo ate ase se asori yo no. Asori ne som no e sunsum. amen Amen. amen Obi tie mi samre ya o se we mo me de sunsum sam de asori aye sunsum de honhom de mempe nanso osoro de kaka ato ho nti wo de opa akwa asori bia apese okọ amen na mo wo se no kroso mfo no besoma gya no wo sunsum no kuremu yes ana no nyankopɔ twade ampo hwedin na ohwe ewiase anemati mu a ti wo wona wogye no dodo a wogye ne din di ye no oma wo mo de ba de a Tumi. saa sɛm wo de bia meka me so oma wo mo tumi sɛ wo mo fa tumi mom na me nyame ma entitie sɛ wo ye nyame ba na sɛ tumi nka ho a emfa wo sɛ udin wo asɔre bukum sɛ tumi nka ho emfa wo sɛ wo ye asɔre panyi yes sɛ tumi nka ho emfa wo sɛ wo ye makuo panyi emfa toto ho wa ho ye asɛm ba no correct tiaduye me se asɛm ba Yes. edu anajo na so bi besi wo so sɛ wone ho da yabusa ho sɛ tumi no wɔ hemfa die nti na wode sika nyinaa to nnuro
to me no himfa you na so so awurade na ne moa no wahin ne gia no wahin amen Amen. I don't know me pasa Ghana 40 sansem yase me madwuma no Yes. power exhibition. Yes, That's Lord. right. Hallelujah. Amen. Yet not to me. Your kingdom. Amen. Onyame hinie. That's right. Tie. O se mon ko ka che wiase nyina se awurade hinie no yeden. Amen. Bible se mo hwe awurade trene na hinie no na hinie ne trene ka den. Na ne dia ba dia. Na hinie ye kasa hinie ase kire se. Kingdom. Kingdom. Kingdom ase kire se power. That's right. I don't woduru otumfo ho no mo a fa kwa to me na beto otumfo ase ya otumfo ase Yes. na na se etia se ahimfie ye katumi ye nkamra. Yes. Hallelujah. Amen. Mesi akade ba dia Katumi. anu ti na ba hunu so obi akoyo obi bone na obone dua na enya no but oba MCU sia. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ye katumi. Yes. Amen. Amen. Mami bia na oyare no mami na oyare no. Yes. Hallelujah. Amen. Asofo nyina se dua bo wonkɔ dane wonkɔ dane ɛwɔ hɔ ma mfa nto TV no so mam. Yes. Amen. Amen. Wonkɔ dane dua no wonkɔ dane wɔkyiri Ghana ha nyina da Yes. eduru ba bi na wɔka kyerɛ Awurade Nyankopɔn sɛ nti Awurade nti mesom wɔ nti Awurade nti sɛsia no sɛ asɛm to me no ma nkɔ bosom so a menya mmoa enti ade sɛ mede maasɛm bɛda bosom Debbie. enti ade sɛ mekɔ nsuo so enti ade sɛ mekɔ so ayawa ansa na mahunu w'anim onyam anaa. Hallelujah. Amen. ɛhɔ na maame di mmirika ana ɔba MCUC Yes, Lord. sɛ obi abɔ ne dua sɛ wɔdi fɔ sɛ wɔgye bem yɛde tumi na kasa That's right. ne sɛ nti mekasa ma no prɛko pɛ. Hallelujah. Amen. na afu a ho no ne nanse ataatai ne nyina da. Hallelujah. Amen. ne nyina da Yes, Lord. because ahenni ni mu no yɛkasa kingdom a ahenni a amen. Amen. A kingdom without power is never a kingdom. Yes. Understand it. Ampa. A kingdom without power. Ahinia to me. Wakasa mo ahenni mmra. Ase kyɛ sɛ ma utumi nya dan. Emra. Mo ahenni mmra ase kyɛ sɛ ma utumi nya dan. Ti mu musa mo san sɔre sɛ na tumi no. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ya ha ma me na da TV no so no. Hallelujah. Amen. So ɔbɛyɛ a wɔda so yi. Ghana ha sɔfoɔ nyinaa se duabɔ. Wɔnom nea kwankyerɛ nom gu yɛ mu, nea yɛde dware, nea yɛde sɔ, nea yɛde tua, sabi, nea ne nyina da. Ɛkɔ wie akyerɛ no, na wɔ sɛ wɔde n'ani kyerɛ ntoa. Na wɔkɔka kyerɛ ntoa sɛ, baba, nyama yɛ bi afa kyɛ me. Hallelujah. Amen. No, ɔte diifoɔ da hɔ sanka sɛ, na hɔ na de tumi kasa sɛ yie. Hɔ na kasa tumi nso sɛ yie. Mɛkɔ no hɔ no mahwɛ. Hallelujah. Amen. No tumirika, no ɔbae. Amen. Amen. ɛnɛ ɔno na gyina hɔ fɛfɛɛfɛ a wɔdi n'adanseɛ no. Amen. wohwɛ wo nsa benkum so a wɔyare na wohwɛ wo nsa nifa so a wɔdi adanseɛ. Hallelujah. Amen. maka kyerɛw sɛ generation no a yɛreba no. Hallelujah. Amen. Generation no a yɛreba no ɛno bɛhu sɛ young guy ɛretwi kaa biribi hyɛ ne dɛm. Amen. Amen. Enti sɛ wo nso yɛ Nyankopɔn ba a ɛwɔ sɛ biribi nso yɛ deɛ ba deɛ. Yes, sir. I am telling you, you need to have a secret. That's right. You need to have power and authority. Amen. Mode ba mo mpa sunsum na mo ntena wiase wɔ ese mu. Amen. Amen. Na no Peter apply the knowledge in experience nyina. Yesu Kristo busa wanya bi wɔ se owura. Ma yɛ adwuma na adwuma mu nyina. Wɔ se ka kɔ baabi ɛdɔ. Yes. Baabi ɛduru no, se wankɔ baabi ɛdɔ a. Get to the Baabi a yɛ sunsum sam serious. Yes. Amen. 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 Kama min kubro ankabro nyai. Ankɔwai. Kabro nyai. Kuasafon kuapro kuapai. Kabro nyai kuawu. Hallelujah. Amen. Kankofo sam by this time behe akoko asesa mere akoko ayi e fa say akoko a watwa servia wodani nkwam. Hallelujah. Amen. And for who ne yakoso within the high spirit, High power. forget about what is going on. Yes. Hallelujah. Amen. Yet the two mean a kasa to me so. Yes. Amen. Now no Yesu Kristo catch John the Baptist says Samusi bunyini am catch John the Baptist as you for no say. And if for who na there.
Yes. Akwatafo ho fi. We are in a serious spiritual business. Amen. We don't have time for people who doubt the Spirit of God. And until nchirima na eba no ebeye din so obedi nyame achi. Because oma hunu se tumi bia nim. Ah me ma me yare yeso owi. Eh? Me ma me yare yeso owi. Me papa suma urade eduru se ehia urade mu a urade amfi ye. Oh. Ye hunu tumi bia. Ye nsa nka hwe. Na die nti na ye so de ye fa Bible no say ye di achi mu musam. Amen. Amen. Ah, ano Moses map man so ana dani wo no de kire nsorim na mu ba ye. Hey, you are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh my sense, no go ho. Ti ba ya kenka ye ne hu se nyame we serious God. Yes. Hallelujah. Amen. Na Moses kura mna wo kwa Israel for wo ka kire Awurade se wo mu nyini. Yes. Because no Israel for him kophobia won't me country mo say nyame kwa. No, you need to prove power and authority. Yes. But enade kopem say ya sofo be janse hunu ne nkwasasem. I mean kind of straight. Me na me wodi pa, me na ma yesay, me na me yesay, ana me na me yesay, ana me na me talk away, na me na me yesay, nie be to me no. Yes. Amen. Amen. The ministry will continue to suffer. I am telling you. Yes. Amen. Amen. Yet in a confused Iraq. Yet in a confused Russia. Yes. Putting one band in Sabako, that one in Sabako, one wine in Sabako, by Sakwatan in saying. Amen. Amen. Now, so my command here to me a day. I am telling you. So to me, Kawa, yet to me, Mama, forget about who you are. Forget about your Bible school. Yes. I'm telling you. Amen. Amen. Yes. Ah, now come for back yes. Yeah, the way come more say nebesie. Yeah. Amen. Amen. Wakwa bibia bonso wakwa bosom so. Wakwa nsuo so anadwo wonam ha wo kire wonam ha. Nyankopon ba nso e. The Bible say esuma hunu nyansa. Nyansa bi wo hodo mu ani high madnim when it come to being spiritual. Jara no ka tro ba no say emre bi baba no kura sonfo no. You know them by the Spirit. So our spirits are witnesses. Hallelujah. Amen. We are the sons of God. Oh yes. By the Spirit. Amen. Spiritual confession and spiritual witnesses. Spiritual judges. Yes. Hallelujah. Amen. Also home name dance for. Amen. Say, we are so way more yet. Someone someone Ghana from Bebre. Amen. Amen. Are we together? Yes. Moses already mean ko. Ejano si bibi and Moses is still because Pharaoh na minimum no. Pharaoh na minimum no. And son abekasa o ji obi afri Pharaoh nsam no. Or divineness. Or abosomfo. Or woman with me do poma to wo mani dane wo. Awurade tira bibi ansa. Power. Amen. Amen. After Awurade Nyankopon ne experiment kakra ho afere Moses afere Matias ye. To walk on not to me ka ho. To the we Bible school na ye promote to say Brabesha Kumasi ya kwa shankran. Yes ya so da na si ho. Na kodru ho mana. My name is Apostle when Doctor Reverend. Adia chen adia sana so. Obi ni me da say Doctor. Jesus. Amen. Amen. This is time for truth. That's right. No doubt. Baby, I drew no. I was here kind of running straight. Amen. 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 Thank God for some baby. 2 million was soon. Oh yes. Amen and amen. Amen. Baby, 2 million. No, me say the bad here. Osuru Was soon you ho. And yes, I be a minute 2 million. You mentioned American sadness. Sounds that here. No correct. Or say Israel, the Lord your God is spirit. Already munyanku poni your home. Tin one was some no was so me the bad here. One soon home. Obadia de say you will share them be or my more. Woman you some pony. Home some pony. They are new uncle for being poor. Amen. Amen. What's your name? Yes. I am my last counseling in the year 2023. Okay. How much no here? For yare for bra. Amen. Hallelujah. Amen. Abraham Zebia wa yare chere. And then Messiano. Okay. Messiano no catch it na for say. Papa we na sa me ade no. Hallelujah. This is the man. Wow. Hallelujah. Amen.
This is the man that healed me. Amen. Owura way. Onu na sa me yade no. Onu na sa me yade no. Amen. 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 Debi ayaba ye na tabo na dance die wa ha. Yes. Amen. Amen. He was showing it to the people say when na sa me yade tworo no. Ti say bro nyan first okonipa mu a. Na yade na ba na watwa. Awia bo no wo hwa awia a. Ti wo se wo si ntira sesa na awia se wo su ntira se. Wo kopem. Wo ya ponche. Amen and amen. Amen. Abrante oba yepe di forman nsuo jinsuo kona konum. Hallelujah. Amen. Afede enema no wo ye na yade no ba no wo ye emma bio. Osuru tumi igusu kasa. Amen. Maame ya wutie me opagina wutie me. Me nsam yetia me ba ne tumi mu. Ose our gospel did not come to you in words but it came to you in power. Asofo bi wo yade enso so omo try to be strong. Yade bi sisa asofo bi ho they need to come out. No osoro man nsa so na nka ye to bi boa wo mo no wo mo hyehyehye dem. Hallelujah. Yenko ba bia. Ya so ne de yenko ba bia. Amen. Amen. Emra John the Baptist bo asu o hunu say Jesus Christ aba no. Bible say the suafo no free John the Baptist koye de ba in Christianity, in Christendom, in the faith, in the believers world, we move from one level to another. Oh yes. Amen. Amen. Obatra one class 1 the infemiensa sa bobefu. Osuru hia mo boda. Amen. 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 Ana no ji ha ya abranche bia wo pa bro kire kwan na wa yade na wabubuo no mbaji akwantere de kofa no ho woji ji abonten so ehọ no sori nante. Amen. Amen. Ehọ mam adanse no ha mo fanto so mai. Amen. Amen. Ji abonten so hospital ho ehọ na abranche no ye den wo sori nante. Wo sori fi de hui mu wo de doctor se waso asi yesi wani aye den wo de yare ne fra bro kire ba ye. Amen. Amen. Abrante ne CTV no so no ono na ede nyame ase no. Amen. Amen. No what wheel mu sababi na what wheel mu no ho mo fa nto so mame. Amen and amen. Amen. Wheel mu oji ho afi no was sorry doctor de busan said na oye pressure po. Oye pressure po. Abro na adwene ne ntiase so osi yentima sorry timanante. Amen. Amen. Yari na so sorry ba bia wontumi nante. Okodru doctor nim doctor busan say abrante ede na ye piana na full stop si abrante na sorry a wonante. Adentia tumi bia kan ni padua no. Darasi bia kan ni padua no. Yes. Hallelujah. Amen. I believe in spiritual directions. That's right. Amen. Understand this for me. Yes. And walk to no. Yeah. Bon sama Jesus. Bon sama Jesus. Bon sama Jesus. Bon sama Jesus. I ready to meet you. Of course. Yami yaduma wachina no pa. I am my last counseling for 2024, 2023. Amen. Na 31st night in Sudia, me say. Yebesi no pania says yenumre. Enti baby am free bia obetima ba no pa. No watwa yenumre du bi. Amen. No waji number. Waji usit number. Yes. Hallelujah. Amen. Enya senketwa ho. Enya senketwa ho. Amen. Me se nya senketwa ho. Amen. Wa wo pese wo hunu nyankopon ni monyam no wa hye nyankopon se awurade afi wei me pese me ware Amen. me ba be se wo soro tomi ase. Amen. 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 Afi wei abi si me pese sei na esie me fa me yade enwuram. Amen. Amen. Ana me kan ware o sere sa. Bishop. I want to feel here. I was saying to me, what next year, 2024. Amen. Aha na o ti wheel mu no. Nyankopon hira mo bebre. Amen. Amen. Engineer, my idea, and the Yapon will be on 50 cities, major 5 cities free. Me and Casanam de Chamo. Amen. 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 I had what you will moon. What you will moon. Amen. Amen. Ya piano bedru jiho. Ana ne brad ne sister Dimri council so bedi for ho no abaji akwankyere. Ana odi akosrasra no ho se papa se me mfa mesrasra. Amen. Amen. Today no ho ba bi odi akwankyere srasra de nua no ho no. E ho aso no osore nante. Yes. The same place, the same spot. The same place, the same spot. Amen. Where there is no power, Yes. people will suffer. Oh yes.
Me say when there is no power, people will suffer. When you will be okura to me e de kasa. Bible say no Moses man nsa so obepo so. Na Israel for ye dey. Say woni obi a wokuta to me a otumi hunu akwankyere ye. Say ekonwe a wokono me koba me nsa so wa ha. Amen. Amen. Obebre. When sa na amaso a obedi nkunim. Bibu saw. Wo di fo bia wo man nsa so a. Wotumi di nkunim. Ana se ba bia duru no enkugo nko a. Wona wakwa abosun so nyina ya agidifo. I'm telling you. Agidifo. Ento afare ebi kwa anajo. Ebi ko say wonim pa sa ba bia metie me yade amewu. So not him. Me mo asori ni di. Ben fie me ense ni osofo bi ba me ho. Oba me was papa on ring here se me. Me ko je free ho. Na me say papa why elder. Amen. Amen. What's papa no kura ne se me ko je sa ring we se free a. Wo bi to madu. Na nipa ne to madu no ya bompa na obi kira me se me nko ha ba bi si na me nko je ring na me kokkoje ye. It is say omo ya asori na ne ring ne de e se no. Wo de nyame ase wo so ma wurade na emom wo gide tumi fi ba bi foforo. Jesus. Bibusa se ba bia no wo kwa asori no tumi ni ho ana. Hallelujah. Amen. So obi tumi ka se nyame bia ni ho me ya me ntane san kofo no ni hawo. Amen. Amen. Because wo mu hunu nyame bia nso. Yes. They don't see him. Yes. Amen. Amen. They don't see him. Nyante anu mu na obi ye ka se nyame obetumi amagaba no ono ne ebesom no. Na Elia kasai. Yes. Elia kasai. And then Elijah said, if I be a man of God, let fire come down. Amen. It's a miracle. Amen. Amen. Ye pa yiswa. Ka benya asofo a wo mbegina TV so ni radio so aka every nyame Medina tem. ni santi nyame ma eyira. Turu nyame ma eyira nyina nyese nyame ni ho na emum nyansa wo se nimdia me man ninti. Me maira, omo ya me mai, omo come asori, and so be so ayira because spiritual knowledge was wonya no, he doesn't have it. What ye yare did me say wo yare na out me kase me yare. Wajiatum, there's wonye to me ni. Wonye sunsum samuni, wonye wunyam sunsum samuni. Emo oje yade no di. Ayiko. Amen. Hallelujah. Amen. Timi dia umi ha bia no a, eye to me, ani sunsum sam. Me ni wiase ni hwe. Baby a wiase do enye kasa biem. Wo de sia yemfa ntwa. Obi jo obi a wade ye yemfa ntwa. That's right. Hallelujah. Me nyankopon kasa. If I be a man of God, Awurade sa wona me som ho a. 31st night yempa ebo no. Say wona me som ho a. Let the world know. Me wiase nyina hu. Me wiase nyina hu. Manda sante no wonte ase. Amen. Amen. Awurade sa me na me som ho a. Let your glory, let your power. Amen. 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 God bless. Numbers in the good TV no so. Yes, Lord. Amen. Amen. Numbers in the good TV no so. So what tell me radio na say wo hear me on Facebook wa. Baby a o man bia hear me free bia number is 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 Mr. Subium 0534 0534 331 331 299 299 Anna Bako so 0534 0534 334 334 063 063 0534 0534 334 334 063 063 Mr. Rosa 0 okay my mobile 0534 0534 334 334 063 063 Mr. Sampanyumfo no wa ha Yes. sa wo fra mpanyumfo ba peke amen Amen. secretary mu na emu nyina wa ha omu nyina ba peke Amen. no ma kyerɛ kwan obefa so obetumi ani ahyia Yes. amen and amen Amen. na no kora ne sɛ obi ho no fra se me opesa oni diifo no akasa me pa wa kyerɛ bebre menyuma ne dɔɔso Yes. ti me into office every day and every time amen Amen. me dey just a one on one Yes. yankopɔ nhyira Amen. any other question Nyame shapa odifo. Me pacho yenhye no so biem sɛ nyame yɛ adom a ɔkyena fie ɔkyena nopa no nsia pɛpɛɛpɛ no odifo atena ase na council ne kɔ so mesrɛw baabi bia hwɛ yɛn ana otie mfiri bia no wobetumi asim samre ya wobetumi asim na waba wobetumi aba bɛda woba wobenya baabi ada ɔkyena no papa council ɛwɔ hɔ tie odifo bɛtena ase ma me mfa de ntwam
abayewa bi a one ne maame tie me Sompa TV. Okay. Na omo documents yakotum. Omo documents yakotum yemfrɛ wo. Okay. One ne nkofo mo de kotum nyina ana ne maame ne ka kire ne se. Amen. Eni me ba be pray ne sisi a. Ana ne maame ne ka kire ne se. Okay. My hwesofo bi wo Sompa TV. No correct. Yem ko ne maame ne se na wenso ye sofo asem. We de nya sofo asem. Ana waso de bese yenko ana oni ne ba de bae oma oni omukoye pipasi ni nyina no obi ade ma ga no nko a oba ya akwankyere ne sai yes on paper so de dem ho yes no paper so de mo ya friend so magine visa enne no akoduru amen kwesi ade no be dia dance we de kwesi ade ya ye ntie da dance ne kakra ye nhyase okay ya min shira amen technical issue kakra. Amen. Amen. Ne maame no edi adanse no asema ne maame no ka nyina ne se me da Nyankopon ase se me behwe TV sa atam no. Amen. Me da Awurade ase se because e ka wo ma bono a ye refuse the ba no no odwere ho no won ti ase. So yeah, let's do it the spiritual way. Amen. Ano mo dimnika. Ano mo de. Eni bebre ya omo de ekoye ayi nyina no obi ade ama. Obi ade ama. Ono ne ba no nko ade na aba. Ne ba no nko ade ne visa ne ekuta me no. Amen. Enna me de ba kire no. Hallelujah. Ababa wa ne gina ho fe no. And then upon was sending message said, Daddy, I have arrived safely. Medra brochire. Amen. As about catcher me and say, what my mahun to me. Minion Yena, dear coin, I will be a frebusasa, na hin now call ye. Na him for now fire. And he now call ye. Hallelujah. So soon somebody more. Amen. Abran Jebin so on so banopa. A drone you mre, near friend. Oba no pa wase papa be sira me de ba ya tum sa ankofo no be so mo refuse me ana me ka kire se fase ka tu utire so bu nkotodwe wo ha ka se Awurade me Nyankopon high spirit Nyankopon wo na otumi ade nyina ye amen oba 9 o'clock ni sister say ebo 4 ni afre say brabejo visa wase wo dwere ho won ti ase amen wo dwere ho wo yedai won ti ase de na ha wo wo kire nyambo anopa aye one on one obenyame Sompa 31st no so a baabi a wo bia Kumase kro no ma young gate e ho na Kumase ha tumi koso amen lady bia no hoto no wase papa minim se bibi se wa hawo minim da meti akira minim da amen meti akira ha ya na minim da se bibi se pa wo Kumase kro dua imu amen we baabi a tumi ya adwuma sei hallelujah. Number near 0534 331 299 0534 334 063 0534 334 063. Everybody Nyankopon Israel. Now we can take it off. Hallelujah. Amen. Kumase Chronom Iron Gate. Na bibia hwe me ana otemi efri bia na eye Kumase Chronom Gate. Hye so enyen kran. Eye Kumase Chronom Iron Gate. Me pa cho o hye so ochina no po ochina fi odifo betena se. Kwasiada so all night no ewo ho. Ti bomodern brochina na kwasiada yen cross over. Na odifo ye to aso obi wo ha promise and fail ye hye ne bone ochina ne sanka ye hye ne bone ochina ne sanka empo asofuo bi nimpo
bebre omunyuma nkoso esan promise and fail osofo be say papa obi a mebo ne bia no obi ti bi se mbose meto instruments ya bro omo mo ame papa mesra wa humobo Jesus amen amen nyame adom kire be set sa case ni nyina me pese me kire say mentre ho fa wo yade no ngura next year yes na woni bibi anadwono a aye 31st no ye be susum kwankire bi okay amen amen mema wo nsuo bi a wodi badware wo Yesu Kristo dinimu amen me mfama asem nsuo makama tell say susum nka ho forget about high spirit amen senye susum a nya honhom a forget about me because menye mazin dabi ana mintu nsuo dabi menye galamsey wo tiase menye politician menye radio presenter sports men ka ho ana mentonyom amen I do the unseen. oh yes that's right tiase sa yes free na no Nehemia ye na gine so besi Jerusalem na Nehemia ye na gine so besi Jerusalem no nyina ne sa na o shansa ewo ohini Ahetsas anim na Bible say ehonum no ohini back one day o kwese ohini nsa no no mu na nanim ana ohini busa se Nehemia ye nti na wo mu na wanim yi so wa bia kai mame amen kan Nehemia ngoma no timienu chichemu baako yes such free verse 2 no ye kan free mienu no na ohene bisa me se Nehemia so no ohini busa me se efidian so no onim aye mobomobo se ade na Nehemia woni maye mobomobo se na wonyare so ye nya hwie se ye akoma mu awreho wonya we sa akoma mu awreho tie obi akoma mu awreho ahye ho ma Jesus wodi kowura 2023 24 amen ko na misro pipa ara ko na mese ohene no se ohene nkwaso nkosi da tie ehon na Nehemia ne ohene di nkomo na okache ohene se meja nom ekuru ayede ma ye no atamfo abebubu kro no ahye kro no omofa mayuwa no ene nkwada no nyina no mum omodo mu nyina konkwaso mu na Nehemia ntene ma bia sinto ba urade mpaye na ohene ne ma no kwan se onko amen kai free verse 6 no ye kan free sia honum no na ohene ne ohema no a otine nchene ka kire me se kai free verse 5 verse 4 verse 5 sorry ye kan free no honum number tie na me se ohene ne se na me ka tse ohene se se ye ohene aniso se be ohene ni so a na se wako anya wanim adom a na so wako amenyi wanim adom dia anka wasoma me yuda anka soma me 2024 ama makọ majanom adam na kuro no mu na ade bia me fie asai no akọchichiri bibie makọchichiri bio 2024 ni asai bia ye bechichiri afia ye wura bi ti na me 31st night amen asofo bi ba pontem aba 31st night we see you see because so one ye no sai enye ye amen come and let's do it the spiritual way amen tiasesa amen what's it na come ba me kwan nanka batumi akọ 2024 mu nanka makwose sane ma akọchichiri ne ma aware na me nsan kan pesam kwan ni ye adwuma na ansa ne me pesam ye ne ma ye yare ya no me pesam ye free ho amen ko nsiano na ohene ne ohema na a wote ne nche no ka kire me se ko wo kro no bɛkyere akosi da bɛn Nehemia abrabo na wo kɔbɔ no time da so yama wo time tie 2023 ba ye no abɛka sɛ nkwa wie ye da ana sɛ sɛ ye dai akɔwie ti tiasesa 2023 time da so dia ɛne 2024 so time ye dai time da so sa amen ɛnu ti ɛnyɛ wadwe wo kɔ wabra ba wo bɔ no time da so ɛnu ti woni ma bi wo hɔ ma wo set this time esie ɛntwɛn kɔ ware emere wabrem na time no sa time no wo de wo a ɛdene amen ɛntwɛn at the age of 65 after na wo sifie plan be na besie at the age of 59 ana wo peka atwie wo de kwan amen at this time no was nyankopon hira amen ti Nehemia ya ka se Nehemia say time abrabo na pese okobo no time be na beba ko wo se wo kro no bɛkɔ o se wo kro no bɛkyere akosi da bɛn na da bɛn na wo bɛsane aba yentamam na so ohene ani sɛ obɛgye me obɛgya me kwan ko na me hyɛ no da na me se ohene sɛ me ka tse ohene sɛ so ohene ni so ohene ni dia ma wo ma me nwoma wo ma me dia ba dia nwoma kasa nwoma Nehemia kɔ akɔbɔ bra but wo ka tse ohene sɛ ma me dia ba dia kasa letters may you receive spiritual letters ti abrabo na wo kɔbɔ no sɛ letters nka ho a was ti ohene ma no kwai wo se kɔ na mbom Nehemia ye fast no ka tse ohene sɛ nana
Ebia maso 2 years 2 years member. But many letter 2024 na me community many letters. Cause a protocol. Protocols. Amen. Amen. So many letter. Mema ne baba aware ma. Many letter me ya djuma me hunu nyem de sikaye. Many letters ya yare betumi ha me. To akatre wa hene say. Na mesra wada ebetumi akama me letter. Ko na memfa nkoma asuoja amrado no sa woduru asuoja abrabodi mu no sa woduru abrabo asuoja ensuo na chi ye wo amrado for governors. Amen. Amen. No memfa letters no koma asuoja governors. Asuoja amrado they only respect letters. Oh yes. Amen. Amen. Tell me apa wase ma me letter na memfa nkoma asuoja amrado ko se wonya me kwan nkosi se mejuru se wonya me kwan na kosi se me hedai mejuru juda kosi se me ware. Amen. Sa kwanche ne yen 31st Amen. spiritual letters. Yes. Si wudra djuma ma ye refuse. Amen. I was here promote from one state to another state. Amen. Sharia bo shabasa. 2024 de ye wura bet o letter. Tomorrow so be kuta letters afere no wo sidai. Because sum let me jado kwai. Yes. Let me yade ba dia. And unto obi o be share bia wo say nipa we let me da no so. Let me tell say ye share na ye moa no. Enti wonya boafo, wonya sikafo. Hallelujah. Amen. What the let bia no na nko na do ti pempem. Ti 2024 bedru December no. Na koya wura hosem. Nobody is 0534 0534 331 331 299. One hour friend in Anum Penifo Hanma, Omni or Mokasa. Yes. Amen. Bobode, not only one Moncasa, no Munchretro, Hanma Coinina. 0534 0534 331 331 299 0534 331 299 and 0534 334 063 0534 334 063 to asoma me what's there enwoche no ne ngoma so amede bekwa akoma kwayefo what's first letter no me de kwa akoma asuoja amrado sunsumu asuoja amrado te ho no me na fa ne madi agro wo hena ma no kwan dada se kanu an se nkoko 31st bebe ne kofo to be pa balu ye bon knockout unye hu ne bedi o. Amen. Amen. But Nehemiah said na wa me kwade ne mo me letters. Amen. 31st no ye be yesu nsumoniema. Amen. Ye be bo wasoro mpaye. Yes. Catch what they say we will not go physical. Never. We will not do this year physical. Never. Amen. 2024 we are tackling it with spiritual letters. Amen. Amen. amen What to be promising me failing me in 2024? Never. I come by letters. In the name of Jesus. Amen. Amen. Because what's in the name of Samre? Now, so I my letter, not be could do a switch. I'm rather obey delay me. Be drew bought Dawa, obey delay me. I worry I wasn't coming 2024. I heard what said 2020. Never. Amen. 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 Also, here, my brother. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Aduma wasa ke obi ato asase wados wase se wo hene kuraje ya chefri ni nsam. Amen. Amen. Ani ma bonso akwa na ekosoro okura letter bi why letter de kura wo a wo de kwa afidi ask yourself. Amen. Amen. To the hear me to so me enwoche no ne ngoma so amede bekwa akoma ohene kwayefo asaf. there is also give me a letters to the king's forest Asaph. Yeah, obi nso ye friend Asaph on the hwe kwayem baby enua ye de ye niam afiri provisions. Amen. So person we sit down, so person one, so person to kwaya provision for sadie ma no. Amen. Amen. Sika was so de sadie ma ni nyina ti de hemi asema me letter me duru me de silent ne bekwa koma sampanyfo to asoma me se o ma menua aban a ewo fie no ho no apono no wo ma menua wo ma me de ba de a ametu me de asie wo ma ma hoto ametu me de ya adwuma wo ma adwuma nya na me so metu me hwa me yere ne me ma wo ma me say o se give me these letters. Amen. Amen.
So 2024 with that letters, you will find yourself wanting. Jesus. Ti the heavy ekoro na the saba kukura letter way, ba kuzu kura letter way. Oduru wa hene ho was say oduru asuoja amrado ho was letter ni. Yes be se ko. Yes. Protocol no. Amen. Amen. Anano enra kwese dey abranche bi bai. Was so adaya. Papa, makwaje visa all right. Yeah. Matwa me take it. Okona so akwa fruit player. Okoduru na okwa check in. Yes, why no ya revoke ya twa visa ni. Wonim we twa visa ni. Take it to try nyina yakwa. First was papa me ko momone kakra ko bi kakra we kakra me bantiam ni ko nyinam sade ba fi be wufodi. Jesus. Awreho let us encounter spiritual let us encounter. Me brother so awie. Amen. Amen. Within the high spirit. High power. No, what is so high power? I'm telling you, we are doing it the spiritual way. Amen. If friend ne kwese 31st there, agronim. Yes. Messi agronya there. Agronim. Udi agro ade bedu, agro bedu. Monimre. Amen. O tira nyame ya adom no past 6 o'clock. Yes. Baby a free baby a also bakoma se kronom iron gate. Yes. Onya duru kronom iron gate to abawu se somebody kesi si wona sorry dan kesi a yesese glasses. Amen. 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 Esi ho. Ehod mu na sa sunsum sam nyina ekoso. Amen. 31st night so ye be hia no pa. Kwasi na na nwumre ya sanso ahia. Amen. Enti anopa no ye exit. Amen. Oh yeah. Anwumre no ye entry. Amen. That's right. Me say anopa no ye dey Exit. ana anwumre no ye dey entry. Ti eye sunsum ne manko a. Amen. Sunsum ne manko a. Amen. Na me wa kwanche ba ku bia ye ubenya 24 years next year. Me say wo sesa kwanse say 24 cities. Mufia obedi no Because everything I hear no is based on spiritual timing and numbers. I'm telling you. Odi only mean cross night we say 31st night we. Na when you already. That's right. Amen. Amen. Na when you wasoro here. Amen. Me did the high spirit. High power. No what is so high power. Number near 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 and the technical fortune nka dance ye gu ha no. Yes. 0534 0534 334 334 063 06 0534 0534 334 334 063 06 Kumasi Kronoma Young Gate na woba. Amen. Amen. Nipa no wada emergency ache me yenyinumra. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Wad kwa bibidro no so ache ma yenyinumra ne emfa sunsumunye. Na sunsum mfeli. Amen. Osoro honhom mfeli. Amen. Medika makama kire so wo ba no waye wadwene se e spirit. Amen. Yes. Na wa ma nya bibia nka se na de eni. No, it's the spirit of God. Amen. Hallelujah. Amen. Na nka Yesu Kristo be osoro hu ye moboda. Amen. Elijah say Elisha was a muntwa duamra ye mfa ntu nsuom ye de tu nsuom na dade ye de ba de when dia se wom when your friend sunsu. Yes. Amen. Amen. Ensuo no yare was mo fa potɔwe amra awa no mo de enkyene ka ho na papa yi twitwi owie no oda ne gu nsuo no mo nsuo ti awurade asem ma sa wo yade. Amen. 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 That is the spirit of God. Amen. What's wrong with member naso? Amen. Number near 0534 0534 331 331 299 299 0534 0534 331 331 299 299 and 0534 0534 334 334 063 06 0534 0534 334 334 063 063 Already share you be share. Bye bye.